Asante Fonso ka, Abunofo ka, Vantifo ka. So instead of saying Akwaaba, we are saying Oobake. Can you say that? Kwofo ka Akwaaba, Achimfo ka Akwaaba. Ebusia mo Akwaaba famra Nyansapo kasa mfuni so. Say Nyansapo de transit ya de mamre ni amanie ni nsema ekoso a efa ya mamre ni amanie no o man na atimu no ebebo ya setena ne daada abrabo nti Nyansapo de si abara mamre ni amanie osan ho a otwa agya wadwo midi ya meje so ede na jamfi adutwum na ene nsem bi ekoso a kamia ye se yeti my na asase eti so yi no ye nyina ye ba ko ne eti so na mbi ko koso ne ya ama se ha adwen kakra mne bi atwam ye ho no ma na ampanyin dada akofo o innovate ba Kumasi Sports Stadium no ye Accra Sports Stadium kan ho nti owie no ana ode Kumasi de ne to baba yara branch na obokotoko Rebel Blaster ana kofo de ne to ade Kumasi de ne to no ana ode onkan de ne so to Ohinijan Sports Stadium ye didimu wo mu anya esesi ye nyano nkan fo se stadium no di na da so no mompe enti yen kan ko yen kamera omu yi free so maami bi na e freno maami Theodosia Oko na omu de to park bi so awon kran onamo ni no afedo ko Vanderpoy onabo ko Vanderpoy eba wase oba regional minister osida on prema said ni naso no de omonka koka baya anyi ene yakwada sare ya yesi etese okọ Kotoka International Airport Akwaaba na ya twere gu wo no se ya twere nkran kasa nti se airport no won kran ho ne de se eyen nkran kasa nti regional minister ho se so ahwe ama yeyi Akwaaba na firi ho no na mebisa se oman baako oman ya etim ye nyina yenye nipa ni mu kane ane ese ye ku ade apredom ye ku de aprense ase no ene bibia se ne ho biem nti akoba se kuro bi de ade bi ebe do wi beto so bia no se ye nti ase se ye firi ho me de na nka edinim kura nyam se san na nka me problem ase Akwaaba na ya twere de keke gu wonum ne de ese ye twere nkan ka sa nti yi Akwaaba no efiri ho kamia ye se bibia be ye won kran bia no je se eye wo mo kasa na se bibi na beda so ebia na me ka baba yara de o ye sremni a obetena wo bo ne bla wasantima be bo Kotoko abe bo Blaster o mo pende da akofo de to so no obi anka we ne ye da so o empo ye de be to ama ba bia ye nkwala di agro kese o honom ya akwadwo so adaruma ndc aban na to so na ekọ ya ansa na wasan abai no na abda so no musi Rotary Park sa adenisi no eda besi na da so ye me ya se enti ene ahemfo berebe ne nipa berebe wo oman mu amai bibidi abo oman no ye bibi sentrifo bia di nto so ema ne se broni a abetena bibi santimem oba Gold Coast abreso ye fe no se SR Rotary na ma de nidin akwakoto so eda so da so ono kro ye hoho ye broni a wonye ye kurum Ghana ni nidin da so obi ani problem ye woniema bebre ho no ma edi nkofo di atoto so a enye nipa nya ho no free na so bre bi obo no kurum ho nti ye di nipa kro di atoso na Akwaaba keke egu kwan no na ye kwa koyi se Akwaaba no ye ntwere no nkran kasa obi ye ni problem ebre o mo ye na no mo twere no nkran kasa ana free da ba mpo nso na mo hu se Akwaaba na se de ye si atwere no ya kan kasa o se Akwaaba no ye Nyansantefo nko a kwofo ka Akwaaba achimfo ka Akwaaba ye Asantefo nso ka Abunofo ka Vantifo ka kase kudo no bebre omo ka Akwaaba no enti se ye twere ne ho no ma bigiri se omo ha sa bed Gold Coast no eba Ghana no na se de department dom do na ate akan kasa no enti enam so mo de twere Akwaaba no adigu ho dika mi hu ne se we ya ade a hadba de me kan se enu no nkran fo nya isa ade no na nye
say you do ya ade because say ya kan kasa ana say ya santi kasa nti ana say twi kasa kam obi ati nti de enyi free o so mo ka say on fa amoso de nka ho anka nye problem because Akwaaba no ye nuanom ewe fon so de eto ewa ase bia om fa no so se wezolo m se wezo no nyina m so ma yini nyina free o ena mo de nkran de no akwakogo de mintimi nkan Oobake o se me se sa na atwe no mintimi nya nkran ni nuanom nkran fon fa che mintimi pronounce no ye Oobake busia mo se ayonko fa da aye kaseku e wo Ghana ha nyina no eso pa nti na obi etimi tena ba bia agbara obi firi Kumasi enkran obo ne bere nyina ma na si ne ye obi su fi nkran so fi so Kumasi so ba bo ne bra obi etimi ko ba bia bi na minim se adewe no aye friend say regional minister no nko ani decision ana se ohen no aso decision ohen so nim hu bi aye government che wo hye ni ono so nim hu bi ana mpanifo nyina nim hu bi ana se ye abamu mpanifo ne susu se aye dina da san se som se san ogi se ohen no ade akan se me de se bi atodwa producer fato so na yenhwe nsema ohen ne kana yenhwe ayenko fan so da oni asantifo nso ntem The heartbeat of the nation. We say Woke Bo Oobake. So instead of saying Akwaaba, we are saying Oobake. Can you say that? Oobake. Atramino, no ni teki teko true otoso mienu wahene wo fa yie pa Saforo Mohammed Odum. When the pastor take up the call. Also here. we nyina kire se kasa no ya ya kire gu ono enye yenya atamfo se de yewura odi djuma odi 25 years anniversary oba ye ene ye kwa asole na ase asole bibia enu achi yewura so ba honom ono so ba nkran abusia yadi kaka chamse anne Appiah ebetwa aye pasra aye abakwasam na abakwasam e down anya asabetwa se bakaya yemia no na pepefui obu ba santimantem ebra na otufo sejitu wodi fisia 25 years ye hu omo bai obe di stay na akono na efepa enne ya saba bi mu a ya no masabe di asia wa sabi o mosia fa wo mo na so prawa na ya de ntakrefuo abubobubo mu o nyanya ahapan tumi wom adeda wo mu ko ani atena ya sasa anya sam to tokra etiende
Appiah Becha. Somebody, Bibia Dancer say, need Takite coach. Our Tosumi, no, or no, and now unity of obey. According to AA Amate, EA Ama, and other sources, there was a Ga kingdom in Ayawaso, 30 kilometers north of Ga. By 1483, led by Ayi Koshi. We also know that the Asante Confederacy was founded by Okonfo Anoche in 1701. However, the clan that came together to form Asante had been existent for few centuries. One of the clans was Boa Ankame from Akrokere. After the defeat of Okaiko led by Ga, by Akwamu, and collapse of Ayawaso as Ga capital. Captain, what did why? A highly revered kings here gathered. What of war or sent to the second? Ni gake, ni ayibonte ni ji bese manche, ni ayibonte ni jenyo bese manche. Kamanche me kume baba koni amba fla wako uluwe.
The cabinet can work now, and not the issue. Fekwa. Enti se bibia ohodom na se emfiri se bia ye enkrani na ye de nkran ne kwa se ye de ayidi to so na. Etetekwashi runabout. Ano so ene question mark wo ho. Isi se Akwaaba no se din da baabi na se nyankran di dia. Tetekwashi onye nkran ni nti enne na amoye we na bia na kina bi so akoye obi so ade bi asi. Yenka se obi nkoye bi de na so ebia na mo so mo de bisi baabi esi no ye sabe ebia nkran ni panyin bi na ni di na da so. Mekwa na mesen ka airport na mo sesan di no. Because mpanyinfo mo ko agi oman ni si wonom nkran ahemfo no bebre anya de akokoduro so na ni kwamamoro the third me remfi ne ho asamoda o mu nyina nse bia o ma yese adi no ne yansesa na mimi se ka me ni problem ka be me de se wa kutoka nko bibia honom de ko yanse o ma yeku atu ayi nkroma aban agu ana ku foforo bae na o dwane ana ho na soja fo no ko tete ne ku nya no ko bo no ti ku no se se wu ho nti emfa didi nto so de osie ne de woni din ye won panyin kran fon panyin fo bi o mo Ghana benya fa hodie ene ade o mo agina ku bi nti safo no so bi ho no metimi de bi din atoso we se ade ye mpe o ya de amanyofo no mo amanyofo na am ya ye sa ade no bi se na yedi sika bi o Ghana ha ye 2 cedis man panyin da onyan ba bi ko Professor John Evans Fifi Atamesne na breso no mo twa 2 cedis paper na 1 cedi paper ho ana 2 cedis paper ho na 2 cedis paper no mo de nkromadi na eti na to so because say nkromati na dasa sika so ntie obi so ba oba eje adie na yen kakra no fo ampa say free system ko twa no coin and say obi eti na so ye de yi Jubilee House Flash House ne ye de ato so because ohun say ya so machine ti na desika no so de ene obi yi afiro no no twa de big season nyina eti da so ye di sa ya manyosem ene sa de na emwa nti yemma ye baabi a ye duru na ye hyekyere oman na koduru no nka bomu ni kore no odo ne de be ma yetimi de akoye ni mu enye ye kostu ayi ye ko hu we wa hayempe we asantini nti yemfa ne din to so we agrani yemfa ne din to so ya trasa baabi ye du no ye duru baabi a ehia se ye de nka bomu eboa na o man timi ekonanim aye apanyini bi a ne yere tra o makura baabi a o te o ne yere nko anete ho na be ma na ho kyere kakra ho nti na afi no wonya asase a wo ye afu nti ada wa nkọ na fu mu ne se okọ afu a obi a wo afu aduane wo mu dada nti okodo a onyi sika na ode age aduane na ode aba nti na ona wo ma na ona yere wo ye nti ne yere a wo da ko se okodoje okodo age aduane aba fie okoya na be ma foforo ebe ekura gbofo bi a okọ onwuram na obi pie kura na osere oba nso ma nsuo no na oba ko se nsuo no de ma no ko se nsuo de ma na wonum nsuo no wie na o se ane menye wo puru bi hyemayi mu je na ya wo de aduane adi ene o de ma no busa se wukunu wei obusa se wukunu ya na oba ne so sum o tim yi ade na wusu se so aka me ya so ade o se menye me bai ana me kunu owuye nti bi ne kunu ntina aka sa me su na nka menya be ma bi te se wo a ya o timi konwuram de nam ne ade ba fie se anka be papa nti ono ne edi sha nkomo no wie na be ma na ka chense wate na oba ne be ka che be ma ne se ifi se be ma ne wie ne duro nwumre bia afi no nan ko bonunum no ya samatenti be hunahuna no na obi aka chense se bonya bofo ma ne tutuogu engusie mu a samatenti ne ma ho me ha ne biem nti e bofo ekobo 5 na oba wonhwe be bia wo so ja ho be bia engusie ni wo no won tutuo ni nkohoma no na o se wate enti wokoya be man atini ja ho wo firi enwuna maba wo ya ade na oba ne se on se medwa aduane akorese aka me ho ja no ngusi aba mu fite ma me okokoto ho fite ma na bofo no so ngusi ne guso basoro na ana bofo so gburu no so de ya chense of amu ba bia ngusi no tu ten de gu ngusi no tiam urade wakumi oba no se na aka se ayesama no se nipa na me wala na tete ode me fam ne koma a wo kire me no idina be so free me so no ehwa na one be ma na pe kwan be so fa no musie no asie twam mo betena emfie bebre achi
omote woda kwa na oba na ya ade na emusie frige no se o mesre wo mfitaje mu ma kakra o kan sa na be man sole na owura ade na oboa nima no nyina na o se mekọ se ade wo kọ se o se me o ma me begina ha se edma be di tuhwe ba bi emusie wo ama me tubom wo ma be fitajem ama bi tutuo no gumu no ekum ukran na nete enne osado ya beteta ha so mekume oba na wura fi o osado bi aba ha so na mekume ntina so ngu fitajem no me abana me se me suro je fiti enya ade am fiti na ade asem ne si na anu no daada on se ekọ wan ye na ekuduro oba ne kura wura fi no ho ebia beba ye nuanu krafo mo wura be fi mo se na ye bibi do bi de to so am se ye nyimfiri so ebe duru hono no anampo bi ye bibi kura si wono planka se we ye nuanu de esoro je fiti we di koto su kura maka se yifiri so ti se mampanyi bi de tu bibi so wonkan na se onyan kran ni dia ofira ban mu na se ye yifiri dun so ana ye nya ne sawo ba bia okọ Kumasi Military Museum ha abi abrofo ya omo ni asante kon ye omo ntaade omo hye ye ne omo tuo omo de kwa akon ni nyina ada sugo omo mpo omo ya hoho no ada sugo omo edin saa de bi ye de asi Kumasi ade ama complain esi poku trade ani mo saa de tenten na no kofo atwetwe mu di wo ho ye kofo men be kan abrofo ho ani abrofo no general ase ne captains ne governance no omudi na oni ya ye edma ade reward o ma abrofo de si wo no ye iso abasa be fefefe ama abrofo di da so omo kon ye eso gina mu kuma asante de yuhu bi adin wo ho sade se ma complain de bia me because kan bibi sa na se si ye afiri ho na ye abrofo di afiri ho ye no mo ni twaka bia biem wo mu se no mo wo edwadie yenko ofufiri akọ wo mu so firi abahade ba se odi wo so no de wa bibi de ayan ka aduma ne nkofo be koma no ukwa ma ebo ma ba so sade nte bukali mo shi mu nyina din wo so a bukali mo shi no ya awze ni ofira brochi no eso jani ni picture ani ne ya na waso wo de ma ni nyina da so si wonum uru museum ha ho sa ne ma bi se na ye ni bre se da bi ade no munyi sa abrofo ni ma ni firo na mfo ye na nanom mo so ko okon no eniema esisi woni emra mehwe bibi sa ade na bibi ni ukurom ni Ghana ni na ede kasa atu bibi so na se eno de yesere mu akan kasa ku no edo so chen kasa ku na aka no Ghana ha yeti bi se woko akan no ma asantifo eka akan fo no bonofo ka ho mfantifo ka ho we say ye ayenu achim fo ka ho yenunum kwawfo enti akan kasa no ye kasa edoso ana kan ye se woko kro bia so Ghana ha obi wo hono ma wote akan kasa enye kro bia na obekọ a behun se obi etimi ka ebia se frafra na se hausa enye be bia na obekọ behun se nipa bebre etimi ka bi se bia omo firi ona ba akan kasa ne de obi aba na se wosu a eye mmere obi ba na o pronounce ya twere Akwaaba egu ho a emre fine eye wo krom kasa nti so Oobake o se eyi no ere krom kasa minim se de na se kire zitie okay se Akwaaba na se Akwaaba na yefro nti se Akwaaba na yema enye se yempre bibia anko abroforo ma gya na hodom koye ni nyum di firi so omo bobro no bi kwa okra edin de daso a omo ship hodom pak omo ship de omo bebidro no ship ni no de to ko fe ba bi Santa Maria ship na be fa nkoa efi Europe na ba akodi no enso mo de ato eyi so ba bi a ni party a enso ke betima ye firo saa bi da won sesa na de bukurum ahemfo bi di ato so a sade ye neje ho na se ye nia ye ho aha ne de yesere mo mani ntwa na enye we nko a na mpo se betim kura sa asesa ne bi ma sa akọfa Akwaaba na ma na ye ya na ye fancy ho na ntimi moa na anko se eye emma ankofo bitirim se eye kasa we nti na mo se ye fe de ye nyimfiri ho no mo no ana firi da be kura mpo so na mo se se efiri ho no so on se kan akan kasa da bo so na ye twi wes ne bia anasa akan wes ne bia obka obia tibi nti okasa mesi a mfanti ni be ka mesi asante ni be ka mesi achim ni be ka mesi kwawu ni be ka mesi friend say we inu mfanti fo so be ka mesi no so difference no abono fo so ka difference no ye nkete obi aburo ni be busa se
wɔsesɛ wɔka sɛ ɔlɛmɛ sɛ ɔseden anaasɛ ɔsesɛ kasa no ɛsesɛ do sɛ akan kasa na ne asante twini kura bi yɛ deep a wɔbɛka wo nua asante ne ti ɔso no wɔnte ase betimi bu bebi kasa ne bi mu odu a saa na akan kasa no dodo na so tie central region beebi hɔ no ma wokɔ a ɔmo ka mfante kasa pa na wo ka ufiri kuma se na kɔ ya ho ya wonte ɛso na ya akan kasa na bi na emu na ayedu a ɔmo ɛpoto edu beebi a na mu ayedu ukɔ fence ahanta mfa takwade fo de kwa de so mu hia be sɛ yi na sɛ ɔmo te wɔ no nko a wa hwe a wonte hwe ni nyina so wɔka akodu be kwa akɔwi no woyɛ asantini ato abeti woyɛ bruni ato abeti nti kasako ne akan no ni mi hunu sɛ muhu sɛ no na dɔɔso saa bɛ no ɛna na adom ne ti wɔ Ghana obi a timi ka bi ɛne sɛ na hwe megiri sɛ ma ɔmo de no ɛbɔ hɔ no ɔmo de yenuanom ɛwɛ fɔ de ɛto ase ɔmo de wezo no so ɛka ho bae ne no ehu de akɔba sɛ kokka sɛ ya kan kasa nti ɛn saa so na ɔmo nkyire mu ɔmo de ba saa so na kyire sɛ ɔka sɛ yɛ kasa we na ya twire nti enyu mfro fa kasa foforo de nhyɛ hɔ a yɛbɛsere sɛ de yamamre ne yamanne ɛne yamamre sese yɛ di aduane koro yɛtete faako yɛtete bum nti saa kasa we na ne no ɛmamu biem ɔman ne kyerɛ sɛ ɔman bɛkɔ nanim ne hia nti nananom ahemfo munim ho bi aban mu mpanyimfo a munim ho bi ma sɛ regional minister so ɔno nko na yɛ dia so yɛ dan ya menim sɛ aban mu mpanyimfo ɛkɔ mate nti ma yi hu de bɛyɛ na yɛ nka bomu ne korɛ ne dɔ no nti minto aso yɛmfa nko yɛ nim medin ɛde nana Gyamfi adutum aha yɛ Nyansapo TV yɛbɛsan so ahyia bi kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firi mantam bahin sɛ pee ɛnyɛ nkwande wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsɛm mogyabu nim hu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kora wo nyɛ yie bio tontonte yɛ no sa ne yɛ fa Nyansapo aboa ntaka na ma ne yɛ kɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sɛfɛfɛm ne honhon hia na Amerika sa sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de ya twɛ ne mu twɛ nyame